na waye oba akokoni a wo bon enti se wo akoye saade ya na che se watwi afa abusua no so abusua no betimi aka se eyie no kra ye hia wase watu asante amamre na wuduru eburu mu ante se na wo koka wase e wa abere wukuna abusuafo wo ho ene asamaba na asamaba no so de na sebie kroto ye kukuni krakra na ye kyekere na yesane mu ne adigu hono a ya na de akwa ne se yenko bi sa abrewa na yenye abrewa nso adwenkyere ewo ehono mu ene ye ne abrewa besua de na ye bisa nsempi e de afekuna yim kopim se ye beka se obi ekunu atofom ana obi yire atofom no titru ema na famu no Oma sadia pa no aya na tisei ye kanea wono ane de ababa besi enka ne mrahye bedwani a na ogina mu e wodwoso abato mpesua so nyina yinim owi na esi wampipi amanyuku no mu edwoso abato mpesua so ene Ghana mrahye bedwafi a sese owura no no wafiri mu ebesi eye wudro eye untumi ankasa twa pamu ohene ba na esi do na emoni show e ho wose eye akonfam ene onkore ye ni diehu saa so na Captain Smart ini apanyina ono so ewo Nua TV wono so e de atodwa a waka nsem bebredi afa ho enche ena Lillian Kuma a wono ye apostle a wo ye John Kuma enkane no na oye ni kunu no wono so ene akasa fidie akasa ama wachemse ni kunu no enye ewuduro nemu eyade bia ya na eye kokramyade a etomogem eno na amana basa eno nti no kura no aye na adwense ndrofo bi nipa bia ekeka saa no no nititu eye Captain Smart osi wo mu e de ama aposifo ne ade a na ye de enye ho ne ye ba behwe ye ba ne abesua de a ewum na afi no ye nyina ye de bia ye futu na ye de ato ye ntoma abrewa be me na ma me sa mu akwa ababiem ye buru wo aka mem no ni titiro asante mem ha no ye ka se obi kuna wu a etesei se ye ka se obi kuna wu a na adamu asi amawo kunani no okay say eba saa wonne wo ho wo pese wo sore kura jisi esre kwai ma ye wo bi a wo hwe wo so enti wo bre wo so tutu nan enye baabi akura na yesi wutia se na sore me kwa ha baabi enye ne saa na se ebra ye beba besewo ana ebesi wanim se ukunu awu ni titiro ma no ana wo yire wuo no na se ya asem kese pa asem kese fi se wo yire no wo da wo na so no wu yi o so okunu no da wo na so no wu yi wu ni gese na busua e bese wo so wu ansa na watimi abie wa no aka se ukunu awu woni ni na tifi ha e dan baako ene wo wuo se na busuafo wo enkoko okora wo mu mai emese wo ni wabusua se be ma na wi we need to me so bebie wa no aka so wo sana amamre mu atie menni mi krunkun a ene ya Ghana ye ntretena de se abusua bebre yi obi a no mabom sesen kakra menni mi krunkun a menni me yere nko a na tie ena me na so pe ayasa bia menni no kra na na wo ho me da sorry ye na je se wato ananu mo nse do je se bebia na abusua wo bia onu momu ba ebebesew wondu wabusua atana se kura monka so wukunu na wu ana wo yere na wu jese na abusua no ebesew se wukunu wu amamere mu die pa de no jese abesew se wukunu wu ana wo yere wu nti ye de nsa na ebesew ye nkwasi na yie ye nkwasi kunani yie ma mimisa we ansa na masa akomachi kakra na makobi so asembi minna menni nipa ne ti ne nipa na firi mu abusua no krante na ede na abusua no mum na je so mo ba besem yansa na me metimi aka yese suma se wo kobo abusua amane okay ni ya wo mu no mu ba hye dade nsa besew se ukunu firi ana wo yere firi won nete de nwa wafiri mu ento bekwa akobọ na busua na mane e wo suma se obi akobọ amane na omu mmomu no e de nsa
abayi amamre kwa so de sa na wo senkeko na o maba abese se ukunu oyire no awu oh okay ansana wo no watimi aka se mekunu awu na afi wo no obusua motimi aba ono so be mani fi se kunani eba ho sani abrewa ne yasa amamre se wo wontimi nko ene sani ne yaso amamre na twen yasa no ye mese wo a wontimi nko na minua be ma wa ha no na ire wo Kenya ase ho no miti ene wuye na ebusua ne nyina hospital ho e ba ya ba ha ne ade oba no su ko dikuru mu Kenya ase me ko na me ko ba bi sa ti me ba ye no na yire no ye na se wasi ye kwasi na yi entimi ni YouTube e ma ba ko kan ede nsaka ye ko Kenya ase ya wo mu so pe ye busuafo ena editu wo mani mu se ya minua be ma no wo firim ti e be bo na yire ene na busua ama ne numbu wo de to busua ni mu ni aka kire na yire wow se wukun ko fo abase wukun twene ni ahweban ti e be bu ama ni ansa okay nti we na nkesi anopempo enso bere ko kaaye no na ade ye senti ebusua na sere kwai se ene ade ye chia na wo musu beba wow amamre ni amane kwaso no sa na wo se ko okay wo ka asem bi na mame nkomachi ne yensa amra ne yemeto aso wo ka se ebesa se ya besew anasiw na so se ukuna wu ohire wu no na damu asi damu no sebe yakusebe yankronto eye sonko sene sesebe opemso atenase na nanu na no otenase a no odi dwuma na besense ne wo fa ase baako afrim ehwa na yese damu asi eno nti mfantefo hene kra na mi bisa no nana kwasi esel se nana na damu asi no ende no se ne muntutum nika na monko abrewa ho na monko bisa no no moaye eti sebe yakusebe eno opemso de nsa pepepe na tie wo kire se asem hye asem mu oduro etowa esi wu na so a ekekere wo pa no demu ase demu na esi ama wo oda no eyemu wuni nkentenhu bia eyemum eyemum sa na tie demum ese untumi nya hwe asem na ato wo no na uje wu mu ma no ma de fata sa mamre kwa nso edi ye nyina wuni nkentenhu a ho tesem bia ni okay me da sese yakoya chi no wa kire ehuru ma afeyen sa amena ne emeto aso nti abrewa wo kose abusua ne kose be ma na abusua na wo ba na abusua se me yire ye nua ba na wu ana ye nua be ma na wu no wono nso aba abaye wo mamamre se de se ne fata afei na ne kuna ye ne hya ase ankasa na wo ba se ye kose no afei no ayi kunani nti satem na be ma na abusua emese wo ba no no oba no so abusua mfa me boss no kuna ye nhyase asa wonye kuna ebi ya hunu so kuna wu obi te kura wate na yi kwa ne mu mamamre kwaso ba ho kura enso abusua mese ye so obi kura ba ai atete enso na abusua mese ye okay nti munyina fa nu nyina awie omo de a afi de ne kuna ye na hyase ene ne ye nwura kuna ye nim se kuna ye ne hyase a oba kunafo ye ka ma ka se ma ne me nyina nenso ya ne ma ne de ni mu obi che mema na me emphasize wo ma ne de nso oba kunani a ne kuna ye hyase no hyase sei se wo kuna ye ne hyase a sa bra ye po obi do hye ne nsa na wo hwe wo so enti bibia ya wo pese wo ye bia age de ye de wa hye ne nsa no bibia me pese me ye bia sese medi fremu medidie mu mennemu me so be sori a wo tra ha na wo be sori a wo kwesere kwan wa sori kunani so wo tam ebre a wo de sori ye sa anya bere bia na kunani utimi so ti wa no wa sori sa no pa na wo be wo kunu fi a wo yi kuna no si bia wo beduru ho anopa be se no nso a
ebi a mote hwa bia nonkron fidi ho ampokura de nonkron kura de nta amasa aben ebi a nondu du baako na ese opagye wu okay na abesele kwanse okay kunani peso opagye no kakra sisi kunani dware mprensa okay nti saabre no so kodware ohoro no siesie no ho na se adware ya toso mienu na saa tem okodware no cause wabedware anopa no abetena se e na ase ekobe ese du mienu no wo sra sɔre e se de toso mienu no okodware okay nti wo kwa ne wo hwa be se no mienu ho no wabetena se chia ne kuna busuafo no watena se one ne dom ene de wo hwɛ no so no enti obeso de akogu nsuo kora je se wo sere kwa tese ebre kuna ye ne hyase pe no amamre na nia twawie na we yakose na hyase pe de satem no untumi ntua na mo bia ye wankasa na wutu one wo ho tese wo sere okura ni pese okoye ne ho yi na ya makwan no asori oh okay nti enho no de wo betena se ekobo no nsia kurani bosu yemu no so ekobo no nsia no na ya sere kwan na wapagye mu na eno no wisi so na akokora wonhwe wachi anu so ka ho winya si so krawie se wo kwa wonhwe wachi enti yemfrɛ no nka asɛm nkyerɛ no arofo mesra mo a momma yentie saa afutusɛm ye ne ye pa na ɛyɛ mo nhye na mo like titru pa emfa emame na enkwa akiri se ne be ya enipa behu de ekoso amamne ne amane a ene yatoto atwene na mesre na nanom ahemfo a minisa platform de ahemfo ne aba ahema no modea monsum madawroma monsom ewo nkro no mu ne enhyem kena na emwa na ene nyina aka na mgidi se o mayi ene ma nkoyi ewu mi sanse yatoto ne ma adense emu amamre yemfa amane enye hwe ene yatoto ne nyina ajeje mu ohene nhwe ne aye ohema nhwe ne aye ebusu apanyine kura de na ebubu wo kwaka kora ebeye wo kaka ebeye anko ana oni mama mere abewa okay enti wame yehu sese no ne sorry ene na difiri mu ne bibia mu no sabe obedi din so no so sra na se wo beso bra obesra asore no wo kwaye no hiye no eshim okay abewa mama hwe we no kopim bra wodan to ye no wo ko hye fridge mu kopim se ye beye yi no anase yakosie ni nyina no obeya saa ne me ya wokan nyina de akosie wa na kane no nanka na wotwe de kunani a wompi kura no won se kane ne amamre no na wotwe ne yedi na wotwe da na ya hebriti e bi yedi ye yi ifire yi ni mu kusi adaduanan na yedi na wotwe da wie no afi ne na kire se kuna ne ma no mo wo ho ni nyina wi afiri ho no na wi afiri ho no wunwie se efinhia edi efinhia na wie afi ne na ebusua transie na se yebeja wo se yebeware wo yehunu de wo ye eno no satel na brewa na afade be na obeyu befa kopema finhia da no entumetuntum ne kokko bibia wufre kuntunkuni duku ka ho ana anu duku bibia tuntum kane no wonhye mpaboa wona asisi fom na se enka woba mpodie wukunu wi a wuni ano se ye kwasie no kra no ba bi ye kwasie no wonko hobi saa dabi ti okunani amamre ne amanim ni kwase ohu ba bi ye de ukunu to ye do ko de esuma se bi wo mana gise adaduana na chinu ni bi a we be kwa akopɛ hɔ ahwe adenti na saa bre ne de ye ma hunhu abibi ho se ye mafunu no so de se kurom ha na asie ye ne wa ha ye masoa ne ye de mane ba bi a ye kosi funu na wo su kuku kuna kuku eson ni funu no ekona no na wagina ho nkofo atwa ho hia ne ye de wagina ho ho na wo kanche asemasie menne wo na ekoba da sodie enne menne wo ni ho bi
Mini wudi wo bio ye tonkwanta ya pai na odi kukuye na hwo po no abon ye se kan ho wonjua ni hwo achi kopin so obidurusi. Say na dia ye hwere adi abro ye nya bi hwere. Obi ane ho a wo ye sa ne me. Wow. Wuye we nyina wo sa eyi nkwanta na ye de ufunu no. Kwanta no wonne tonkwanta ya pai. No agya de aboho. Na adi kukuye na hwo po. Nti se kukuye no bebo nti yetimi se sa abo ogu. Na yiro ho na adi ahwo po ye se ya amo a echi. Ejabrewa usi kukuo no bo ho a ye se kan ho na ko. Ho a wo de hwi ho a po kan wo dimirika. Eno so hwe yie no wa hwe ase. Ukofi. Ori ase ade ni besi. Se so hwe ase e odo wo beko. Ena kukuo no nso amo bo so a echi. Ede niema saa na edi kukuo no. Kukuo no. Wo nti ya saa na ye de abo aku. Sebe ya wo de bo ho betimi apaye. Esa ampaye ye musuo. U dwane nso akwa na hwe wo nso a echi. Wenyina ka amamere no. Ye kan ho nyina ne ye wo wa. Okay. Satem na so okura ni na ni mu aye ha. Adenji na mo man enye yawo ena mo ma nipa na fam. Na wukuna wi enye yawo na wudi. Okay. Enti satem no de se minim se ye se dabre ye be kata na ne sonso a mo a mo share kawa no ho na wuyi ne kawa de mana na meboa. Enu na say yi no adaka no ho. Adaka no ho no. Ena wuyi ne kawa e de ma no na eno nso aware no matete mu ho. Ansa na muduru nkwanta no nso akoye sa amamere no. Okay. Abrewa afi ye hwe. Nyame aya adom amamere ne amane kwaso no. Wakoduru nkwanta ho, wabokuku awie, waba beduru fi. Ede na eto aso biem. So beduru fi a na say yie na wo ya afi na wo hwehwe wo. Akwetena yikete so. Aye eyi. Okay. Eno nso afade be ya. Ufra kwabere kokokokokoko sa kani ya tentwuma bokom niema bi yesresna hwenie bi gukom ya taka sembi se obi a ababa bi a wo mpebere na edura wi na anwumira o maame ye wasase wasam ne na sekura ni ye toto abura akwache ne nsam ya toto abura ya me na hye eni kuta wo adenti ne toto ma ne hye so wo enye ni anhwe aburu kura ahye owi enye yi sata munni ani wo de toto abura mara ya akono nti na ahye kura wo no na ade nso nti na omsam omnan so tena se a wo tena from kane ne kete ne yede se ho na watena so no wasam na se kete opagya na esi wenyi no wasam na mi hu se ya na binom nso entwoma ene saa ne ma no eche se saa abere no ye bo wo ntwoma so wani abere eche ni bere ani bere ye ntwoma de ye de bo wa na che se ye ani bere ye na ufra wo kobne okay na ya buti ya ye na wi kuna ye na si ana se gese beto mu a sa se de wo ka se afisi ana no wi kuna ni ye ni wi a abusuafo ye hwe wo saa afi na ebia se be me kunu busuani aware ho se be jaawa ye jaaw okay abusia ye hwe aka mem ha ni titiru asante enti asante kuna ye na mame nyina no so na menka ye hwo ebia na ye nuanom bonofo mo ka akamfo ho mo de enko ebia na sehwefo mo de enko ye nuanom fantefo mo de minim se mu yiyi wo mutiri ho nom ne ade eme yesi ye dware funu no nsuo kura ma nema bebre mamre mu no de ene na bibia bibi nti na wo mo ye but ye asante de ankasa ene ye abrewa enti se de afinhyiana no ye de awie afei mafiri kuna no mu preko pa na winya yenye de afinhyiana ne wie ebusua ne tenase na si ye jaawo de a ye jaawo ye dware no ofiri na ye nyawe se kane no bi a wukunu wo faase ne ye do wa mana ware kane ne de na ye adwuma saa utumi ware no se bi a me na mafiri mu a me wo faase ebetimi ye betimi de ware wo yere me yere ana unua bitimi aware wo yere okay edi ntina na o me ye ne saa se kane no wo ho
na yenya ware wo ba ne kofi a obeyi busuani so woni ne manyina wo si ho se be ma no wo japade bi kura wo ba yi ne ni enu nti abusua no ware no a na aka ho ade ne nyira okay arefo monkoma koma to yense mi se bia wo se nkam bebisa no me bɔ mo modin se bebisa abrewa na wayi ano de ama me enu nti saa kwan no nso nti na mo hwɛ se ebia no wo faase ana ne nua bi bɛ fa oba no kra so akafie ho no motinya bɛ woni ne manyina kama okay na mmom enye ti mu pɔbɔ bi enti ya enye se afi ni ye pamon na ade wi ya ye je na ye se wukunu nua na wudi ade no ware wo no ano de hwɛ wo okay unu kuna de a wodi no ano de ya wade pa mo bɛyɛ okunu no yere mpa so ne manyina sa wo ne yere no okay yese bia de ano to so keke ya na ehia de wa ma no na yere no okay sa eno no abusua fa eno ne mienu nyina atena se esa ya amamara gitinsa ne sa ne ma no se de ye be ware wo na de ma na ye ne ho ade dada de wawuo no okay ye ne ho ade dada na abusua ne tena se a ye gitumu a ensa ne ye tu aguso se abusua ni nyina te ye ho ase ne ye sa ade na di adanse ahye mo kena okay ene na mabrewa mami misawi ene na sese se metimi aka asisi dua ene na Era Apostle Lillian Kuma mrahye bedwani anu ogina mu de ma tememfo omo edwoso abato mpesua so ofiri MPP amanyuku ni Ewura Dwonkuma abo onyini kura babunu finsi aduanan num die ofiri mu ni yiri amamre ne amane ekwa so de betimi akasa wafom meboa so wafom se sa abiri wati kuna dem nti oni kwa so opia abontene eye de wono ane pe ope enti amamre mu no sese wa pia bontene kura kotena kasa afidie so atimi ne nsentwerofo akasa ensem a wo keka no no enye nsem ketwa esenka amamre ne amanim de ma no kwan sa ma no kwan wana ma wo kwa asa kotena afidie no so de yede wo hye ne nsa wo besere abusua se wo kotena afidie so no wo ye bibi sa fi se wo ye sa abusua no ye ma kwan ama ankoye saade no enti se wo akoye saade a na chese watwi afa abusua no so na ade akodi sa adwumi se kane na ye ka amamre sempa abusua no betimi aka se eye no kura ye hia wase ofia wan fa ni die ni bu ama abusua no ni bu ama wo no wo akora wa mu hu so kuna wu kosa se ya se yato ye nyi akiri na wotwe kura enu debi nke kane no kura ubepie ne bibi kakra bi mpo a na wotwe ye di na wotwe da no na chese ubi ehun so ene de ye di na wotwe da se meyi me wo fe yiri ya na oba ha no ye ho ana me nwa na me ni kunu wi se bosume mi ensan etwe won ko ba bia osi onne ya amamre ye nyi furu no enye yiye no tini kwasa ukasa wo no ko ba bia won ko ba bia sese wono na sam na eda social media so baabi a ye ka abusua na ma ye tiye ebra owura ne firi mu se eye awuduro na owura no edi ya wuye abra da na asem si ye na ano papa nsentwofo ko fio na omo kasa ye omo kan asem enei oyere nso se enye awuduro na yade bi na na ewo no kunu hu a ekun no etimi de entitimu ba na abusua ebinom akasa yi afi oyere nso se ntinwagie bi kura ho a na asasem fufuru bi ho a ka na abusua na bedwene ho se enye ewuduru na yade bi wo ho se ya eha no timi nim se ana megiri se saa yade no na ekunu nti bi abusua nwa na yenhwehwemu yi na yenhunu se enye ewuduru na ekunu na yade asumesi na ha no ni yehu esa bere wa metewase a se wono mpo wonyina so bi se enye ewuduru a na yade bi a ka wo se nko de toma ma abusua no na se abusua no mum no mbekasa ne nsentwofo bekasa achema na nko mum achim na mu enye ono a cause owura yi papa te ase enche na ne papa kura di finhia duosun num ase duosun son o maame nso te ase omu nyina wo ho a ene ye wa abusua panyini onua ma no
no ankasa ni tia pemu nso wo hono no mo ye adwuma enti no enti na bema oba a wukuna wuani na wotwe obepere aba abontene akasasa nse periperi na aye no periperi na aye no na wapepere no ho enya amamre enti amamre mu pa na ye wura se de ya kire mu de abesie di a oba no wabu amamre so wabu amamre so kura sese no ebusua no wo mu pebe yi ense afiri no so kura minute wa amambi amamre mu no de wo koye wa ankra sese wo kunu afiri mu no wo kunu ebusua no eni wo kunu okay wo mu de bibia da yeso okay ne se wo afiri yachi ekoye wo kunu wuo enchire mu baabi a wo mu nim ho hwea na ebusua no wugya ayese wo kuro no ankra ebusua bibia ni wa ma ebusua so teye na chese de ebusua no ka no wo mumu akogina baabi egi echi se de ebusua ka na nye no kore sese wa ma ebusuafo ni bi ni nsem o mbe kan no makoye atorofo eso nko mo nso na de wo mo ba wo mu na de ye ba nti sa asɛmhie bi kura wɔ hɔ no wo mu aka enye wo na abɛsɔre prekope akogina hɔ sɛ enye no kore sɛ wie na ekum enye no kore akyinye bɔne saa de okɔde ayɛ de arwa sɛ wuyi sɛnka amamre kwa mu na busua nkora betimi yi na si nkyɛn ɛwɔ ayi yonum ne niema na enka tete no enka sotwe ba ebiem na nka wo sɛ ɔba no onya sɛnka saa abrɛ na busua no ɛbɛbɔ no kwadu na ɛbɛbɔ no yɛbɛbɔ de ka ahemfi ana sɛ busua no nya hia de ana ɛkɔ ahemfi ɛyɛ asante amamre no waton nti sɛ busua no wɔka bibia na wie yɛkɔ wie ahemfi no ayɛ ho amamre ayɛ ho amanne ebi kura na ade a wayɛ no wobɛtwa dwan wobɛtumi yɛtwa dwan hese nene bibia yɛ bibi o kane na nka asɛm nkanya asɛm keto akora kakɛse paase da busua no pɛ no eyi a na ade nso die baabi a akɔda no yi mu nyinaa no wontimi nyɛ no kɔda bi a enti die mmara no se no o sɛ busua no de to hɔ na sɛ kyena obi yɛ a na obi so ahwɛ sɛ na no Mr. Kumayere na yɛ sɛ meto ase a wo ka sɛ de asie no enka ma busua no ma ne nkɔ komu ni amamre ne amane so na omomo oba ne mfa amamre ne amanim ne nyense na ho mfa mayen okay ene na je se betimi adi mu nso de a je se mpesua no so nananom nso sore nya sa ana we de abusua na mu abusuafo na bepagye ho okay ansa na mpesua no so nananom so atowo okay se bade ne a mpesua no so na wo no ehemfo ho wo hene panyini pa a woda no ho man hene mu akora sabe ye nana afrani okese na afi oba ya santoa entina yesese nka abusua no mom ne bepagye wo mu na ebi o mo de ko adu ye akoto na anim sesei na ye bai ne yere no waye wa abra ye ne yenim ho hwe nti bia nana mo kura bote be kase bia ye ni na aye yenim ho hwe nana no mo dawroma ikura makomyom ye ntumi nye saade no ene na abeto nana no mu na amamre ni ade esu wo mu ye bia ye ho amane arwanne mebem ye besore so na ye ma wo kwan se okunani ese de asi ye manu ntwankom entwa enko na afi ye hwede de anim enne se apostle Lillian kuma ejina wanim ne de asi se tunofo a asembe na nka abeka de a kire no se ne wo jira manim ena me kasa akire no a kemeka akire no pa se wiase ayete no mpanyimfo se akokɔ bede winim ade kyenye nso wotwen winina no okay akokɔ ade echekora kokɔ ni bon se kokoko afo bete se ma no so je kokɔ onini mmone ya oba no wonte ne nka enti so wo bibi beka kora woni kwan se wusan abusua no ho na akwaye de wope ne baabi a wodi aduro no so kora anya baabi e ho kora de kese wo be ho na wo kasa
se kunani nya baabi a na wutia se wiye kuna na emusuo edawoso enti na me nyina baabi wo kura kunani ntia ho kunani mfa ho na nkedi enti ne kunani ko baabi a na obi di nachi tambia wonu ma se nipa eka ho wonne wo ho edi enti na etibi san ebusua ho na wuduru eburu mu ante se radio station na wo kokka wase e wa abere wukuna busuafo wo ho mpesua so nhemfo no wo ho na adwuma mu mpanimfo ni bi wo ho na wanhwe wo bia na wasore na waye oba akokoni a wo bon na wo kopie bia etesa watu asante amamre pa no wotieti aso nti saade na waye ne se wonnim di a ne wahunu wo ho ne yaka am wate afadwa to mu oduru kome wukuna busia eni empesu aso ho na nanom aye wo ho ansa na to ne dwuma yefo tisa wonne wo ho baabi a na efisa mliku wonkana no ntum ho kana no ntum kase pacha ode a ko pacha owi akasa so ko no tum na wo trans se kunani ema mamre no wo eniema bi wo ho a ye ya ne yebubu ya ni goso na wo hu sekane no wo bi banwu da na ne bawi a ye se sodo ye no sodo ye kana wuti a ebeboa ye so wanya ye befa ho wanya ampa na ekomienu ne miensa na nyu obi na aye wo amamre na da ho na waton no ena ye usa okay Abraham kamera ye fi ba kuma me misansa na ya sore so edenti na ya ne kunafo ote wonum a wetia na omo ba ye che ono nko aduru a ne nsa ye nchiem tie kunani nsem musuye da wo so se no musuye da wo so ubia mechia wo ne bia ye no echi abrewa na ye se ye friend say musuo usi musuo da wo so ti obi a nchia wo ne bia ba no so okay asa kire no Kom se bibia be wie nde se de ukuna musuo da so na wotu dai wuni na wotu dai yenware o so wia yedware yi wutire ho nyina mechia na me yira ko mechia na me nso me kuna ko okay afei ba kwa nka se wia me eduru ba bia ye de nipa na beto adaka no mu a se ye be ma no se ye oba no ye se kona kwahwe nani achi ebere twa to okura akwahwe nani achi empa no mu na odan no wia ansa na abusua no nso akọ na o makwaya amamere twa to okura eno nso kire se se woni ni di nkra sabre no ede ne beto adaka mu uhunu nanim bio nti wo kohwe nani ati di twa to a nja betanse ansa na abusua akoye ebi ne se wo ye kosie no kura wonuru baabi a ne di mpapa mu enti sabre na akowe nani achi ebere twa to sabre na ya wo mo mashaka wa ne yika wa de ma na okay na ensembe na no mo kan obetimi aboaye ka wa no de ma na ana se wo yiz se no de eno ane se me nu na ye nka bo mu na wo de ka wa ise me ene baabi e duri wo ko kura wo kura wa ankra mempo ya ayimpo firimu akwantua e kire se minhu bia mu de e kire se awade no so de ye ka aye ne se we ni twa betimi egu no we ni betimi egu no se ne wo ko de a na eja wo kawa ini menya wo yiri bio already e be ya rehu sa atam no ha abroa medase pa Nyankopon hia na nananom nye okese ema wa hoden ne kwantente a betimi e de atenase na eja edu de den ye ba onso aboaye ayefo ye ne yabre wa Nyansapo asante nwoma ya apoma no poma checheku wona ye ne betenase a ye ne edi kuna ho nkomo e de aba bisie mesre enya futuo na yentom mpete mesel video we no mamo mfa nhyem wankasa mo fon so nko asa
eni de ni abrase ya na ya refie nye bo apayo mo modin na mo nche na obia fe ni kutu awisi an hwemienu santemo emfa enhwe na ontie bi ni wonhu amamre mitira wo yeti muntie nie pa amfa mame yesi ye asante kunayo mesra mu minim se mu bi beba abetwotwo comment asante kunayo ene ye sebe yanye ga yanye ewe yanye bono yanye fante ene ye nuanu aka nyina de mum asante kuna ade edisie medin ye busu apani owusu adumi ye mamu nyina mo ene hwa waje ahenwa subscribe share na like na fo adwenche to ase mame Adenti ni ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sane fa nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Mada woro mantum ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo ya de ya